yɛbɔ mpaeɛ ɛda wase sɛ Awurade ɛnɛ nso ame yɛn ho kwae sɛ Awurade yɛmfa wasɛm nso mmerɛ nkurɔfoɔ ma wotumi ɛne wahoɔden Awurade ɛnta nsɛm yi akyi na ɛnyɛ nhyira ma yɛn yɛda wase ɛwɔ ne Awurade Yesu din yi mu amen amen. yɛbɛhyɛ Onyankopɔn asɛm no ase akɔmkyɛ ne ho asɛm no ɛnkyɛ bia yɛde bɛba na wieɛ na afei yɛbɛsɛ yɛtutu ho spare pass nyinaa na yɛtuatua ntokoro biara nso ɔbaa biara na atumi aboa yɛ nyinaa na atumi ahyɛ Nyankopɔn animuonyam na yɛdi kae ahunu sɛ fasting no yɛdi kae sua when do we start fasting ɛno yɛakyerɛ ɛberɛ a yɛhyɛ akɔmkyɛn ase and when do we break fasting ɛberɛ bɛyi ɛna yɛ akɔmkyɛn nso yɛde ba na wieɛ ɛnso yɛakyerɛkyerɛ bebree ne fasting deɛ ɛka ne deɛ ɛkyerɛ na ne nyinaa mu no deɛ ɛkɔwieɛ a ne sɛ fasting deɛ obiara wobɛyɛ a yɛhyɛ ase anwummerɛ 6 p.m. mmerɛ a nonsia abɔ no wonedi bio na afei wode kwaa wobɛyɛ dry deɛ a na ɛsɛ adeɛ akyi a time no a wohyɛ aseɛ no a 6 p.m. no a no na afei deɛ wode aba na wieɛ nti single day fasting deɛ ɛdi ka hunu sɛ abere biara ne deɛ wohyɛ aseɛ anwummerɛ nonsia ɛyɛ Bible akwankyerɛ ɛyɛ Bible mu asɛm a na afei wode akɔsi anwummerɛ nonsia wɔntumi koraa no deɛ ɛbɔ bɛyɛ no mmiɛnsa a wobɛtumi ade aba na wieɛ Bible no de tum ndi akɔmkyɛn yɛnhyɛ aseɛ 6 a.m. anɔpa nonsia baabi ɛnyɛ nyame asɛm a yɛnhyɛ ne nso paa yie paa meka Kristosum mu deɛ yɛnhyɛ aseɛ nonsia sɛ religion bi bɛhyɛ aseɛ ɔbrɛ bi ɔmo pɛ deɛ a ɛnyɛ religion fo bi ho asɛm na meka Kristosum mu na ɛnɛ no yɛtoa de sua no so nyɛ hwehwɛm Israelfoɔ akɔmkyɛn ahodoɔ bi ɔmo yɛ Nyankopɔn kaa sɛ wɔnye ntom anaasɛ ɛnso Nyankopɔn ani no ne nso ebusa yɛn ho sɛ do we fast for God akɔmkyɛn yɛma Nyankopɔn woyɛma Nyankopɔn do you fast for God wo anaasɛ me yɛma Nyankopɔn anaa na yɛbɛdi kae kenkae Nyankopɔn asɛm no ɛwɔ Sakaria chapter 7 2-6 ɛberɛ a Betelfoɔ so maa sɛ wɔn nkɔbusa Awurade sɛ wɔn akɔmkyɛn na wɔn yɛ no wɔn ntoa so anaasɛ akɔmkyɛn na wɔn mfa nsi a Nyankopɔn de maa wɔn kɔbusa Awurade sɛ akɔmkyɛn na wɔn ayɛ na bebree nyinaa ɛsɛ no saa akɔmkyɛn na wɔn ntoa so anaa wɔn nyae na yɛnhwɛ emuayɛ a Awurade asɛm ɛbaa yɛnkenka Nyankopɔn asɛm no wɔsɛ ɛna Betelfoɔ so maa Sariza ɛne Regim Melek ɛne nipa ɛbaa sɛ ɔnkɔtɔ nsrɛ Awurade anim na ɔnka nkyerɛ asafo Awurade fie asɔfoɔ ne adiyifoɔ no sɛ me nso bosome yɛ ɛtɔ so enum no yɛ me ho adeɛ sɛdeɛ meyɛ no emfie dodoɔ yɛ te sɛ yi anaa ɛna asafo Awurade asɛm ɛbaa me nkyɛn sɛ ka kyerɛ asase no so ɛmɛ nyinaa ne asɔfoɔ no sɛ mudi emuada ɛne abobo bosome yɛ ɛtɔ so enum ɛne ɛtɔ so nson no emfie aduoson yi no emuadadie yi mudi maame anaa nanso sɛ mudi nam nom a ɛnyɛ mo a na mudi nam nom Awurade asɛm nie ɔse emfie dodoɔ yi a moyɛ akɔmkyerɛ nyinaa moyɛ maame me wohwɛ asa na Bible no saa na ɔkaa no so already King version ne other versions no a ɔde toa so ɔse did you really fast for me moyɛ maame me na moyɛ maame na ɛno na odiyifoɔ no ebusa sɛ ɔmo kobusa Awurade hɔ sɛ akɔmkyerɛ yɛ firi tete nyinaa besi nei yɛntoa so ne yɛnya anaa yɛnyae ɛne mmoayɛ baa sɛ akɔmkyerɛ na moyɛ no moyɛ maame me na moyɛ maame me na moyɛ maame anaasɛ sɛ nyɛ sɛ Awurade asɛm kyerɛ sɛ saa akɔmkyerɛ no ɔmo anya ama no ɔmo di abobo ɔmo wɔ mmere bi hɔ a ɔmo de esu na ne yɛbɛhwɛ mu ne ehunu sɛ saa ɔmo bosome a ɛtɔ so nson ne bosome ɛtɔ so num akɔmkyerɛ na afi biara ne wɔn yɛ no Awurade na wɔn yɛ maa no anaa yɛbɛhwɛ mu na afie ehunu sɛdeɛ ho asɛm nyinaa ɛteɛ yɛbɛkenka Nyame asɛm no nso ɛwɔ Sakaria chapter 8 ne ahwɛ wɔn akɔmkyerɛ ahodoɔ a wɔn ɛyɛ no yɛnkenka mfiri yɛnhwɛ Sakaria chapter 8:19 nso so ne yɛhwɛ afei wɔn abosome ahodoɔ akɔmkyerɛ wɔn yɛ no sɛ asafo Awurade asie nie bosome ɛtɔ so ɛnan mu mmuadadie ne ɛtɔ so enum mu deɛ ne ɛtɔ so nson mu deɛ ne ɛtɔ so edu mu deɛ no mmuadadie bɛyɛ Yuda fie ahosɛpɛ ɛne anigye afahyɛ pa na nokorɛ ɛne asomdwie nko na mɔmpɛ Awurade asɛm nie sɛdeɛ yɛdi kae ehu no so okɔ Israel mu a wɔn wɔ
akomchene bebree ho a afrinhye bia na wo moye ana se omo fasting bebree ho a eno de annual fasting afi bia no wo moye na ewo bosomi ahodo bebree mu na eno na Sakaria oka ho asama se mkobisa Awurade se saa akomchene no a bosomi ahodo bosomi etoso enan etoso enum enson ena edu no saa akomchene nyina no wo nto aso nya na se wo munyae because wo ya ene be se ehunu saa akomchene mu bosomi etoso na akomchene a eduru ho a wo munyae di nti wo ye saa akomchene no ene akomchene Nyankopon ka kire betelfo ne se fasting na wo ye no wo nye ma no saa fasting na wo ye nyina de enye ono pa no wo ye de ma no na ne ebehwem ne ehunu se nka wo ye ma no de a one wo mefa ne kwan so na wo ye wo ye no ni bremu wo me gina na nanu mu asam so wo be ye no ni din mu na wo mfa wo ankasa wo pe ene wo ankasa wo kwan so enye saa fasting no ti ye behwe de nti Nyankopon se fasting wo anya ama no na fe ye hwemra na wo de ye no ene ho ensem bebre na de ye betetire mu nyina no abakwasam ahodo di ho adanse ena ye Bible ya aka se ye genkan so no ho abakwasam so wo Bible mu di ye behwe ni nyina bosom yeto so enan no emuada na Jewfo no edie na ebe komuni ahwe ye nhwe saa Israelfo na Jewfo no wo ancestors no wo nananom ene wo asefo no are hosem bi eto wo pe yie ewo wo abrabo mu na je se enya re ho aye sad news se wo kai wo hwe osua wo ho ade a maybe etwemu no ensobe amane hunu ene atonye ncham kase pa eto wo pa wo mire bia na enya sam keto akora ewo saa abosomi ahodo yi a ya bobodin 4th month 5th month 7th month and 10th month no and nema do to wo mo no na ayawre ho pa tragic events bi edisi wo mo abrabo mu a ye be boso ani ahwe na ntisa eduru sa abosomi mu a sa da no duru a wo mo kai na afo wo musu na wo mu di awre ho na afo wo mu ni di kura na wo musu e bibi nso efiri mu na de mbe kan de mibu ha Bible no report e mibu won so de ya ni nyina nso e wa abakwase mu abrehosem bi eto wo pa yie pa wo nananom anya abreho kura wo bosom ya hodo yi mu ndi eduru saa emere no mu a wo mu di abreho pa na fe nso wo mu ni di wo kai de eto wo moja no mu a na yese ese wo osu na fe duru ha wo mu buada na no Awurade ka saa abuada die we ya mu die nyina no mu di maamia na saa akomchene we di wo mu nyina akomchene be boso nyina de wo abakwase mu no wo mo nhyase anwumere wo mo hyase no pa ni mu Nyankopon de no ye divine wa na de Bible mu de na de wo mo hyase anwumere na mo de akowie anwumere na better fo ko bi sa Awurade se saa fasting wo mo nto aso ana se wo mo nyai na ye nhwe bosomi atoso enan no mu de de no de ma e de saa mo de de we e bae no 4th month no ukọ Jewfo se wusua wo mo ho abakwasem a bosomi atoso enan ne da atoso edunu son ne da etoso do nson 17th day of every 4th month bia no Jewfo calendar mu no omo bosomi etoso enan ade etoso edunu nson mu no eduru ho a omo di awreho na afi nso omo ne di na omo di abobo pa eyeda bone mo omo kai awreho sem bia eto wo moja no mu a na yesa abre no omo tenase de eto wo moja no nie ewo saa eda no saa eda yi a eye 17th of 4th month no bosomi etoso 9 no ne de etoso do nson no nanka AC 9th but omo de cost 17th saa eda yi o kan ka omo mission no a Tanit 46 no a ekire enema maako enum ene to wo mo abakwase mu ene duru ho a wo mo nidie na afi wo mo ye ho akomchene nso wo mo chene wo mo ye mkom na afi wo mo di awre ho wo mo kai saa asem no a na afi di awre ho abre wo mo saa da no the tablets were broken, the daily sacrifices were discontinued, the walls of Jerusalem were breached, and Apostles burned the Torah and erected an idol in the temple. Dear watching us to Timimono, Sa edai, ayabreho sempa, debia areho pa momuye, Sa dano, Mose, emeranoa, and Angopo denensa, gu abo ponosono, Sa abo pono, on the 17th, I almost me atoso,
ɛnan no mu no saa mmerɛ no na ɔmo bubu saa aboɔ pono nyinaa to gu yɛ deɛ fɛ ne mmara nsɛm du no a yɛatwerɛ gu aboɔ pono so no saa dan ɛna ɔmo abakɔsɛ mu no yɛbubu saa aboɔ pono nyinaa mo bubu mu gɔsɔgɔsɔ koraa ɛsɛɛ no afei nso daadaa afɔdeɛ no a wɔn ɛbɔ no nso so no saa da yi ɛna ɛtuo twaeɛ ɔmo gyaeɛ bibi si dɛm a ɛtuo twaeɛ saa da yi ɛna Jerusalem fasuo nso a yɛato wɔ afa ho nyinaa nso no yɛbubu gu yɛ saa da kuro yi ɛna owura bi yɛfɛ no Apostolmos ɔno nso Tora no Mose mmara nwoma no ɔno nso wɔde ogya ɛhyee no na afei ɔde bosom ekosi ɔmo kronkronbea ɛni sɛ saa da wɔ eduru a ɔmo kae saa nsɛm wɔ yi a na afei ɔmo di awerɛhoɔ sɛ Nyankopɔn mmara no a yɛnaasɛ deɛ yɛfrɛ no mmara nsɛm du a Nyankopɔn de gu aboɔ pono so no ɔmo bubu mu gɔsɔgɔsɔ koraa sɛ no na nka saa aboɔ pono wɔ hɔ a nka Israelfoɔ kesika nkɔmɔ hwie koraa nyɛ nka bi nie kame koraa nka metwe sika akɔ Israel sɛ makɔhwɛ saa tablet ne bi ne Nyankopɔn no yɛsɛ Nyankopɔn no a de ne nsa ɛtwere gu so no saa da yi ɛna ɔmo bubu mu ɛna Jerusalem wɔ no ɔmo nso bubu ne nyinaa to gu yɛ deɛ ha se ɔmo kae a na yɛsɛ ɛyɛ awerɛhoɔ paa ɛma wɔn na yɛnhwɛ ɛna bosomi nso ɛtɔ so enum no nso no ɔmo bosomi ɛtɔ so num ɛda ɛtɔ so nkron nso ɛno nso atorɛnkyɛm kɛseɛ to ɔman no saa da yi na Jerusalem kronkronbea no yɛde ogya hyee no kronkronbea no a Jerusalem Solomon asɔnda na osii no saa da yi ɛna Babylonfoɔ ebebubu gu yɛ na enum koraa nkyɛn nso no Romanfoɔ nso ɔmo second temple no nso no saa da koro yi ɛna Titus ne dɔm nso asogyafoɔ nso kɔbubu saa second temple no egu yɛ edini nyinaa esi bosome kuro mu esi da kuro mu but ansi afi kuro mu eni saa bosome wei ne da so nkron no eduru hɔ a ɔmo kae saa asɛm wei a na ɛsɛ ɔmo osun ɔmo kae a na ɔmo di awerɛhoɔ ɔmo kae a ɔmo nidi ɔmo kae a na ɛsɛ ɔmo trase enti bosome ɛtɔ so enum no ne da ɛtɔ so nkron biara no ɔmo di abobo na ɔmo yɛ kɔm kyene na afɔ ɔmo di awerɛhoɔ paa sɛ saa nsɛm wei esiyɛ ɛno nso afei ɔmo saa wɔ akɔm kyene baako nso a ɔmo nso eduru hɔ a ɔmo yɛ baako nso eduru hɔ a ɛtɔ akɔm kyene ɛtɔ so mmiɛnsa a ɛno nso ɔmo bosome a ɛtɔ so nson no ne da ɛtɔ so mmiɛnsa mu nso eduru hɔ a ɔmo di awerɛhoɔ paa owura bi yɛfrɛ no Gidelia tamwa Nebukadnezar ɛkɔfa ɔman no domum na ɔde ɔmo kɔyɛ nkoa wɔ Babylon no ɔman no emu nkaeɛ no ogya ɔmo hɔ na owura yi na ɔde ne yɛ amana de ɔne ne ɔyɛ governor saa ba no na ɔmo assassinate no Jewfoɔ bi ekɔdi na wuo mkɔdwidwa no koraa kum no nti ɛma Jewfoɔ aka no a na ɔmo wɔ Israel asase so no ɔmo saa bɔ ɔpeten eni sɛ Jewfoɔ kae saa asɛm wɔ yi a na yɛ sɛ ɛsɛ ɔmo awerɛhoɔ na ɛsɛ ɔmo esu na ɛsɛ sɛ ɔmo eduru hɔ a ɔmo nidi ɛwɔ ɔmo abakwasɛm mu bosomi ɛtɔ so nson no deɛ ɛto wɔ ɔmo ne nti no eduru hɔ a aduane koraa no yɛ sɛ ɔmo enni bi ne nyinaa no ɛwɔ abakwasɛm mu na sɛ Bible no koraa nso di ho adanseɛ ma memfa ho quotation koraa ma mansa na matoa so obi a obi sɛ ɔnka bi koraa free Bible mu nso a obitumi nso anya bi akenka free Nyankopɔn asɛm mo no wonya time a kenka Jeremiah first one no wo kenka Jeremiah 52 6 to 7 a obehunu ho asɛm hɔ Jeremiah 52 6 to 7 a obehunu ɛna second one no nso so o kenka second Kings 25 8 to 10 so obehunu second Kings 25 8 to 10 so obehunu ɛna Jeledia nso omukum no ɔyɛ amrado governor no a onipaten ni pa wɔna Nebukadnezar de hwɛ akyire sɛ ɔnhwɛ Jewfoɔ no so ɔyɛ Israel ni nanso ɔno ani nuanom Israelfoɔ no kodwidwa no kun no ɛni sɛ Israelfoɔ no kae saa ɛda yi a na ɔmo ka saa asɛm no a ɔmo di awerɛhoɔ paa ɛno nso okae second Kings 25 a 23 to 25 23 to 25 nso abehunu nti edu saa da yi a ɔmo enedi na ɔmo di awerɛhoɔ paa yie paa ɛno nso ka ho bi na and the last one so yɛ bosomi ɛtɔ so edu ɛda ɛtɔ so du nso emu akɔm kyena a ɔmo yɛ no nso the beginning of the siege of Jerusalem
Jufo omo abakwase mu no omo bosom yeto sudu ne deto sudu no saa bere na Nebukadnezar ne na sojafo ne dom ebetwa akunu hu siaye saa da no a na Nebukadnezar one ne dom pa no na hyase no a omo twa akunu hu siaye a omo ka omo hyemu se omo kan omo abakwase mu hu se kuro no eto odwoodwo na emusuo bia nimu na atorenche mu ekase we eto omo gya no mo a saa da we duru a omo di hu abobo eno na Awurade asem omo ko bi se Awurade se saa akom ntini a omo yi omo nto aso no omo nya ana so omo nyai ana mu Nyankopɔn de ma omo saa akom ntini we de mo anya ma me anya me na me hye it was not instituted by me anya me na me hye saa akom ntini no aya mo amo gya no mo a aya mo amo fasting a aya mo amo mu dadie aya mo amo abre ho na mu die abre ho na mu ni ma me aya mo nkasa ana anya me bere nso na mo de ye ta ma mo pe na mo ye no ana odifo ni mu aye ma omo se ndi akom ntini no omo nto aso no mo nya ana so omo nyai ndine asem ntini se ye akom ntini ma Awurade ana wo akom ntini ma Awurade ana sa wonya ma Awurade saa akom ntini hodo we nyina afi bia duru ajufo ye no eduru ho a omo di awerɛhoɔ na omo akom ntini we nyina de omo hya asia no pa na omo da ko wie anwumere ne mo Nyankopɔn de no a divine fasting de omo hya asia anwumere Onyankopɔn akom ntini ye hya asia anwumere Onyankopɔn akom ntini ye hya asia date ye hya asia anopa mama we nyina ho abakɔsam yehu de to Israel fo no emuadadi Nyankopɔn se omo nya ma no omo nya saa fasting we ma no omo wasemu di na mo no mo na mo di no moto party moto mame mo na moto party mama ho na mo di na mo no mo mame the akom ntini ya be 70 years omo ye nyina no Nyankopɔn saa fasting omo anya ama no ni mo oye omo fasting because one omo Nyankopɔn na hyehye ye enyina na asam so omo anya no Nyankopɔn odin mu enya Nyankopɔn brem no omo ye no omo ye na se de omo apɛ omo awre huo bi na omo ekaye ti yen hwe nipa fasting de e betuma na mere bia ye po na Nyankopɔn fasting de se Nyankopɔn fasting ye de a ye be Nyankopɔn asam so se Nyankopɔn fasting ye de a e be fa Nyankopɔn kwan so se Nyankopɔn fasting ye de a ye be no Nyankopɔn ni bremu ye be nya Nyankopɔn asam agina so hu sampa ye wo twerɛ kronkron no epene de ye no so enti ne mo hunu yu Israel fo abakɔsɛm de toto wo mo agyanom awerɛhosɛm mo toto wo mo no wo mo kan ya na afi wo mo usu na afi saa da no duru ha wo mo nidi na afi wo mo sua bibi firi mu wo mo sua bibi pa firi mu pa yie pa na so kan de mengen kan yin so a the last one so obetuma Jeremiah chapter 52 4 so a Jeremiah chapter 52 verse 4 and aka Ezekiel chapter 24 Ezekiel chapter 24 1 to 2 so a eno so kyerɛ sɛ ɛda Jerusalem Nebukadnezar ne dom ebetwa omo hia no ɛkyerɛ na saa da we na omo kan ya ne sɛ omo di awerɛhoɔ na afi omo su na omo di abobo pa yie pa sɛ awerɛhosɛm wei ɛto wɔ mo na yɛnhwɛ bia yɛhu sɛ Nyankopɔn fasting de ye na nwumere 6 pm anwumere no nsia anadwo no unidi bio na obɔ mpaye na wo to aso a anadwo no sɛ wo ho kanu a mu nsia na fe wo de kwa ekosi ade achi a anwumere no nsia na wato aso na ebinu meka sɛ o da sɛ Yesu kra yɛ fasting no or in 40 days and 40 nights. So Matthew chapter 4 verse 2. Or say na home the Yesu call say obonsam ko so nhwe na oya komchene edaduanan awia ene anadwo. And the Bible say and I say Yesu kra no oya fasting day and night. And dey bia odi kai bo day and the Yesu kra sha ase no o sha ase day and this and say Yesu fra ase awia. And I'm say obo awia din kanene ntino say bia o ka say Yesu ya komchene edaduanan awia ene anadwo day and night. And they say Yesu o ya komchene awia dey benya bre bia na ye bo Bible no use day and night ya na odi day di kan ya na nya bere bia na e kire se saa asem no esi day ansa na e bia e to so aba night adeba akọ obedi ka ahwe na se obedi ka ahwe oman no o mo akom kene obedi ka ahwe se na o mu se o mo dase ansa na we no watumi ate ase e na adeba akọ wo mu no se
se Bible no ka day and night ya o se wo ya akomchene adechie ani adesan adaduanan ti bi obenya adwene so na so di ka obodi nse o ya akomchene adechie nka so sha akomchene asa adechie o wanka ne sa ne mo so oye akomchene adaduanan ene adaduanan awia ani anadwo na di woman ne se sa day and night no okọ Bible mu e do so pa day and night sa Bible no ta kapa is phrase no e do so pa your Bible mu ene du me so kind night and day ene so e be ba so pa Bible kro no wa o ene ntina wontimi nyina se we so nka se Yesu o ya come chana se daytime baby obia wa hwe Bible mu na onim Bible mu no Bible ka asem a oto no bo ase yie pa ansa na o de be doctrine a o de aye sa asem moyi obetuma Yesu no interchangeably obetumi de bia na mo man na yi o pa obetuma ka se Yesu ya come chene adaduanan awia ne anadwo ana opa nso obetuma ka se Yesu ya come chene adaduanan anadwo ne awia ensa asem no kura ensa asem no kura na mema mo Bible mo hweso bebre pa yi ti quotation be do so nti obetuma twetwere na ebebo aye pa ne mu ncheche bebre me je se Bible no ota ayusu sa phrase ya otumi yusu no interchangeably otimi di odibi otimi di bisi bia na yemo opa be ka say day and night asem kro no a no penso bet ma ka say night and day ni nyina e wo Bible mu ha say de be ya ni ba be hu sa asem no wo ka no esi 24 hours na ansi adechie mu nko a eni na me bia no ta at times no ota yusu no sa ye he no nso asem no a Yesu akomche no ye no say de be ya ni ba be hu sa akomche na Yesu ye no anadwo when di adechiem so when di anya sa obeka se Yesu kura fast na oye no kura no odidi no odidi anadwo 40 days nko because ohwe mu a Mark any look nyina in 40 days omdo mo amfa bibia mo nye ne simple so nka look nguma no wo kire mu se Yesu ya komchene 40 days wanfa night bia nka ho Mark nso ka se Yesu ya komchene 40 days wanfa night bia nka ho Matthew mu ne ba mu ma aye anya sa ade obeka so Yesu kra kom chen no du na adwa no odidi na 40 days na oye ni day nko nti obi no start 6 am no da kwesi bia 6 pm se de bia ne ngofo beka se 40 days ya e bia 40 days na omo e ka se ye no omo ya 6 am a e bia no da kwesi e bia 6 pm anwumre to omo na sa 40 days ya ni aka se ya kom chen 40 days eni wa hwi ya obenya adwene se Yesu nso ye sa no nso sa na Yesu ye no enu nti na Mike Luke even say Matthew de oba mu yiye no no kure say one church mu yi a wohwe nyangopa ansemu a so kai first Samuel chapter 17 verse 16 a wohwe a Goliath time wana obegina beposo no didi Israel for them no kan kire o mo say be ma bi wo man mu onkasa me yenhwe no no samere no oka Bible no a na Goliath wo se adechie ene adesan na obegina ho 40 days obegina 40 days and not a day obegina 40 days and not a daytime morning and evening and why you be kra ba ko gina we say ka 40 days ya no ko gina Goliath kra dey so Yesu kra come china oye no kra no 40 days and it's 40 days in the night nka ho no odidi go even uko Bible mo kra no a Goliath time no begina no hwe Israel for mpo no Bible so begina ho da duanan na sa da duanan no so kra na morning and evening na night nka ho and he said hana ya Bible na Bible na nchiremu yie ma ya ntiase ya wan hwe ya yakwa ne basa the enya very careful and nya bebia na okan say ode day di kai ba na je say asem ni si day ansa na echo night ana me bi ode night be di kai bebia no na je say okan night and day ya na je asem ni si night ansa na echo day da bi say e balance day ya say etali ni me nyina ye pe 5 days 5 nights ya and obetuma kan mu bia ma na ye obetuma kan no say ni nyina ye pe dia and na ni nyina ye pe na ebi muru bi so dia and obetuma kan 3 days 3 nights no obetuma kan 3 nights 3 days na ya na minimisa de suye me ye mbo so no aye be hunu enti ye hwe ebi obeka say Moses de ne de wo ye ne 40 days and 40 nights enti Yesu de no o ye ne 40 days ne de sanka Yesu ye no 40 days 40 nights and god days back god night be kan ho on sa no obi be fa no because o kan kai Elijah de no say Elijah ya come chene 40 days 40 nights na say Yesu nko ye ne 40 days 40 nights ya ade ntin na Mark no kan say 40 days na ye say wa ya no wan fa night ya nka ho
and yen no so enti saa asem we dey timi use no interchangeably maka so betimi de BS bia na ma na ye be ko Bible ma mo hwe so bebre pa ye ogenka Nyankopɔn asem wɔ Exodus chapter 13 21 a ebi ho adanse be fe oseta mo Nyankopɔn Yesu Kristo atamo na Israel for no free enkwaso mu ba no Nyankopɔn ma ogyadum ene mununkum dum bedi wo mo anim okaya wo se na Awurade di wo mo anim awia mununkum dum sa o kyerɛ won kwan na anadwo ogyadum sa o ma won han na wanante awia ne anadwo sa Exodus 13:21 was no more nante awia ne anadwo ndi wa me okaya sa awia night and day and night no obenya nwene say maybe as Israel for no wo mutu a wo mu dika tu daytime ansa na bia night na abeto wo mu okwa mu and this okaya Bible ni ye pa obo say wo mutumi tu abere bia wo mutumi tu night time and wo mutumi tu day time but the right and the all train no train say Israel for no enante awia eni anadwo so ndi wa hwe ye na say obi ansua Bible no ankwachiri pa no wando so mu pa dia obenya nwene say abere bia Israel for no tu a omutu a day time na night abeto wo mu okwa mu na omuntu night because Bible so omutu awia eni anadwo but okay Nyankopɔn asem Numbers 9:21 Bible ni dia say pepe say no mutumi tu anadwo omutumi tu awia Numbers 9:21 wo nya time aka 9:15 to 20 na me ka 21 no nko was na say e bia mununkum ni agina firi anwumere ekosi anopa na ma na ho so anopa otu na say awia eni anadwo na mununkum no ma na ho so otu on say me bia no omutumi tu anopa omutumi tu day time omutumi tu night time but report and the work and they will say omukono adechie eni adesaye enti saa na hwe Bible mu nso ehwe akomenchen de no nso say akomenchen no uka Nyankopɔn asem no a yenka Nyankopɔn asem no ewo Luke chapter 2:37 ne hwe de kakra bi o say no ka hana ho asem o say na oyokunafo a wadi beye mfirinhia adue wotwe na wompa asori fie hoda no di muada ene mpaabo esom Nyankopɔn adesaye ene adechie on say maami wo say ono so ebo mpaye no ya akomenchen adesaye ene adechie on say wodi adesaye yi kai on so oya akomenchen adesaye ene adechie nes e balance 24 hours nyina no obo mpaye a oya akomenchen we 24 hours ye hwe Esther chapter 4:16 and they say oh you so no you very careful pay pa Esther chapter 4:16 on say kosia Yudafo a owo Susa enyina boa no na minti munni muada munidi na monnom na nsa anadwo ene awia na menso me ne member wa bedi muada saa munidi na nsa anadwo adesaye ene adechie eni we no nkyerɛ sɛ bia hankwa de wodi doctrine as a Bible lecturer na sɛ me usua Bible no a memfa we nye doctrine because oka we nu a enkyerɛ bere poten pa ode ye eni ebi anka ye gi anadwo anase yesi enja akomkyerɛ sɛ anwumere Bible agye atumi na nka magina Esther nko aso na magina Luke kan ye nko aso a na bi enye saa ne ye doctrine ohwe ni nyina kosi so usua Bible no a Bible mo no Paul no ta aka ensem bebre pa ye Paul nsem ta aka ne Yesu de nyina no omo ta use night and day omo ta edu bebe nso no mo use night no mo use day and night ti use omo tin bia se bia na ma ne yie so ka Luke chapter 18 verse 7 Jesus say omo Nyankopɔn yi wo omo no omo so fra ruade adechie ne adesaye on sanka ne sa adechie ne adesaye ne bia na 24 hours mu no ese ye bom paye oka Paul oka Nyankopɔn asem no nso a ewo Thessalonica fo ngoma no 3:10 so a o se anadwoni awia yes bebre se behu mu anim na yamamugidi agina Paul se anadwoni awia ye bom paye night and day Jesus say nke ye bom paye day and night o mo Nyankopɔn yi wo mo no o mo so fo Nyankopɔn day and night o se Paul nso ka wo se ye bom paye nso da bi ye bom paye da night and day aya de kro no a yes it is oka black and white and now oka white and black as a school be a mixed school now can boys and girls and now can girls and boys so they may be there I no more than attack now can boys and girls say ya de kro and I can girls and boys say ya de kro and the ya no so Paul so obom paye and no nko yan nka Nyankopɔn asem kakra ewo so kai second Timothy 1:3 so a Paul say me da Nyankopɔn me firi me nanam so som no ahoni mamutie na se
se minya mo ho enka ye madesire mu anadwo ene awia Paul de anadwo ne awia anadwo ne awia anadwo ene awia de kro no a obetuma ka se awia ne anadwo me bom pa awia na anadwo obetuma ka se anadwo ne awia de kro no a oka nyankopon asem kro no a ba ko ye 1 Timothy 5:5 ena we ba ko nso ye 2 Timothy 1:3 de ena ohwe mo nso a Solomon so esi asonda akura no wo bom paye no okay the whole okay 1 Kings 8:59 o chirem be fe obom paye se urade asonda e ho mpaye amebo mani nyina wanim adechie ene adesaye otoa no so a wasa aka se urade nti obi aba fie bom paye adesaye ene adechie a on je se you use interchangeably eni anya bere bia na oka odi kai bo night dia na chese asem edi kai si night ena nya bere bia no odi kai bo day din skania na chese bi esi day nemu no o me ya chese se ade no e bia esi night esa esi day eni se esi day na esi night dia obetin ni mu bia di kai ma na yeye eni as a bible study as a bible lecturer no ye hwe nyina ka ho ansana ansana obayen chekire a waye na minim se okai de meka yi 1 Kings chapter 8:29 how do you use day and night so obi bi oba Jerusalem konkon bi abobom paye day and night bia nyankopon tie no na nte se mre bia obi ko bom paye so call night ansa no call night oni kan call night na ko day dia nyankopon tie o ya bi o ka kasa ndi obi ba kan se day and night obi ba kan se day night and day so obi ba kan se yesu ya come 40 nights 40 days so o me ate say day time on the night times when the sankwa ededuanan ni mu enkyere bra yesu de say akomchen ase na minim say asem no midi ba na wiye we ni question ne ba do so bebre ba ma memfa nyina ma na wiye yesu kra ba no yusu bi sa o yusu pa ye pa se bolani na obodam no wo se no wote bodam no da bia na dwo ene da bi anadwo da na night and day bia hu no Mike 5:5 onso na memfa Jeremia de nsu ntwato Jeremia no sa Jeremia ngoma no a Jeremia chapter 9 verse 1 a Jeremia se nka na ni wade se aburu a enko besu ne ma pa yie ade kye ne ade san day and night Jeremia ko no a oka 14:17 so a wo se na ni purusuo ade san ne ade kye ono balance we ade san ne ade kye ba ko so we se ade kye ne ade san and my love for them, the message I try to do and say, Unyankopon asem no, Unyankopon ne hu ni asi. And the Bible no, e maybe an ehwemu ye pa. Bible ne Bible no ne hu ni asi. And the na me dia asem aba na wie yi. Akomchi na wo ye no, wo ye mawurade ana. Ye me Nyankopon de a, ye be Nyankopon, e be fa Nyankopon kwan so ene yaye. Na ye me Nyankopon de a, ye be ne se de ne yaye pe bia. Akomchi na wo ye no, wo ye mawurade de a, ye ne Nyankopon birimu. Ma Nyankopon asem mrem ye Nyankopon odin mu ene be ma ho ate na jiwfo na komchen na ebu ho a de enye Nyankopon asem no omo ye no omo ankasa bere mu Nyankopon de no so de omo gina Bible so ene omo aye Nyankopon sa komchen Israelfo ne ye ma no nyina no omo ye no omo anya ama no enye wona hyehye ye ti mu menya komchen na Nyankopon ahyehye ye bom paye agya kronkron ye de asdaka sie e ma wo nsem pa ene wona madom so e de aba nkrofo yi ene obi ye ni amehunu akomchen na Israelfo ne ya ene wo se enye wo na wo hyehye ye na emfiw ene wo de wo de wasem wom na de wasem ni mo de nipa hyehye ba de bie ni yemfa wa kwanso da bia ne enso wani monyam eda wase e we ne Awurade Yesu din mu amen.